Awiei deɛ bɔkɔɔ. Me ne barima bi na ɛwɔ hɔ, na mmom ɔnyɛɛ me ho adeɛ. Aduru hɔ bi aba yoo. Me ne no awo mmiɛnsa. Deɛ ɛtɔ so mmienu no, ɔde me faa teteyɛ mu ara, nti ɛkɔduru abusuafoɔ no na wɔn nso barima a me ne no awo baako a yɛbɛwo mmienu deɛ, ɛnni kwan sɛ mpaapaemu ba. Ɛna agya, wɔn kaa yɛn na nteaseɛ yɛɛ adwuma. Me maa wɔ so biara yɛbɛyɛ so ɛde yɛde sekan ka me. Nti bɛrima ɔnya hui sɛ awɔ tam so yɛde sekan no yɛ yɛaka kyerɛ sɛ bi aboaboa ho no ɛbra na wɔde ntɔkwa bɛyɛ wo saa kɔpem tam a yɛde sekan no bɛtwa wo. Na yɛde atwa akora no a sɛ ɔbɛba fie no nso so yɛ boakye bi din. Ɔbɛ hospital obiara bɛhu sɛ wonni sika a. Wɔba abɛfa wo ayi wo aba fie. Na ɛdede saa na agya deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa baa ketewa yi. Ne nyinaa mu a ɛnkɔ yie no nyinaa nso momfa ntomago nhyɛm. Yɛafe mu kɔ, moto yɛ mo dɛ, yɛasere, hele hele, ne yɛabaa mu, ne yɛde wɔ mu. Baako anyɛ wo ho adeɛ, mmienu yɛateetee wo, ne yɛtete hɔ a na mmiɛnsa nso baeɛ. Toa so ɛ, wɔbaa dɔke. Mmiɛnsa baeɛ, nti mmiɛnsa no koraa baa sɛ yɛnya ntɔkwa. Ntsi na nyinsɛn no wɔ na minnyim sɛ nyinsɛn wɔ hɔ na ntɔkwa no tu kotwae. Ntsi me bla bebue baa wɔ beebi a yɛwɔ no. Nna ɔyɛ na ɔse, Maame, sɛ ebaa a mabebue, tse sɛ mepɛ sɛ wototo nam yɛ dɛn wɔ hɔ. Mede too bɛrima no no, bɛrima no kaa sɛ akora no sua ntsi ɔma me toto nam. Nna mese daabi, sesei me bla so kɔfa obi ma no bɛhyɛ hɔ a, akora no benyini no, menntumi nnkɔgye adwuma no mfiri nipa no nsam. Ntsi me bla so ne fie a ɔbaa no ntsi sɛ mekɔ a mɛtumi de akora no ayɛ dɛn ato hɔ. Sɛ me ne no ka ntseasee annyɛ edwuma nna me bra asan afrɛ me sɛ sesei baa no aso obebie ntsi sɛ ɔyɛ no dɛn nna mese no saa de a mɛkɔ akɔpɛ bosea na mede aba abɛhyɛ. Ntsi mepɛ bosea mammɔ bɛrima no amanneɛ na mekɔpɛɛ bosea na mede kɔfaa nam na mehyɛɛ aseɛ na nam yi kɔɔ so. Ntsi saa ta na otwi kaa wɔ Soame to Doctor Mensah eh Mɛkro to Doctor Mensah na mefrɛ no sɛ sesei adwuma no rekɔ so ntsi saa na ɛbɛyɛ de a te sɛ nea wo ba bɛtena me nkyɛn na anadwo bɛgye nkwadaa no kɔ fie na meyɛ adwuma de boa kakra na ɔse woatena wosesaw nneɛma nyinaa na asa aba a ɛdan na mebɛtenaa mu no ne yɛtete hɔ ara afei yɛtete hɔ ara na yɛkɔgye aban bosea me ne wo susuw ho na meyɛɛ sɛ na saa de a te sɛ yɛkɔpɛ aban bosea ɛkɔtɔ fridge efisɛ nam no hia ma fridge ansa a Mennya baabi mfa nhyɛ. Mɛ mɛkyini saa. Mɛba abɛda na one, two, bu aso ato hɔ. Nti na saa deɛ na me ne wo ka na wote aseɛ. Na ɔse na saa deɛ menkɔhu me sister. Ɔno nso so ɔyɛ asafoɔ mpanyinfoɔ na yɛn yɛmfa nto n'anim na ɔbɛyɛ. Nti mekɔhuu no na me ne no ka na ɔkaa sɛ yuu ɛnna saa na ɛbɛyɛ deɛ a. Gye sɛ ɔpɛ galanta buo na mekɔka kyerɛɛ bɛrima na ɔbɛyɛ me galanta maa me. Nti ɛkɔgyeɛ na yɛde tɔɔ fridge. Mogyee sɛn? Ɔkaa sɛ gye bɛyɛ 30. Nna ɛde mu 20 something tɔɔ fridge na ɔde deɛ aka bɔɔ me dwetire sɛ memfa mfa nam no mu na mmom no. Ɔde bɔɔ dwetire no sika no ne dea. Na moyɛ a na moadwene no ate nkyinhyia. Ɔbaa fɛɛfɛ, woakɔgye besea. Ɔse ɔwie no ɔde ɛno bɔɔ me dwetire. Sɛ woa wo sika na wokɔgyee besea. Haa? Nti ɛyɛɛ na Nyɛ wo mede. na woko atua sika no. Ɔno na na ɛde ne bosome sika tua na Etua me mede oh. me me deɛ no ahwɛ fie. Ɛneɛ so wayɛ adeɛ yoo. Na me mede me deɛ no ahwɛ fie nti ɛdu mmerɛ bi na sɛ ankɔ ankɔ yie a na mede bi ayɛ mede kɔ. Saa na ɛtwi awieɛ. Nti ɛtwi awieɛ na fridge no bɛyɛɛ yɛ dea na yɛde tete hɔ ara na yɛsan wokaa sɛ nsan nkɔgye bio na mese daabi sisi ɛto yɛ bo kakra ansa. Afei mekɔ woo wei ba naawɔtwe operation. Woapagya fridge no sɛ wokɔtɔn de abɛtua dan ka. Na mese, ah, na obi a foforɔ deɛ, me ne dan wura bɛkasa. Sɛ sɛ fridge a mede yɛ adwuma, me koraa me ne obi akasa sɛ ɔba abɛhyɛ m'anan atoto ayɛ dɛn ama me, na mfasoɔ no a ɛbɛba no, sɛ one cedi a na me ne no akyɛ no 5,000, 5,000. Na mede atɔ aduane bi adi. Ɔse wɔnte aseɛ. Nti me deɛ menim sɛ agorɔ na wɔredi, wɔredi. Nti da koro ɔde kɔgyaa obi sɛ obi mmɛtɔ fridge no, na nipa no hu me na ɔkaa sɛ, wo kunu de asɛm too m'anim o. Na ɔse sei na mese daabi. Mepaakyɛw a, fridge no deɛ ɔtɔn a waha me sɛ na mede yɛ adwuma. Na me ne nipa korɔ no kɔka asa no ɔse wate nti nipa no a ɔyɛɛ no sɛ ɔbɛtɔ no na ɔkɔhu no na ɔne no kasae. Nti ɔkɔhu no ɔne no kasae nipa no amma fridge no ho. Nti fridge no si hɔ da koro ɔbɛfiri adwuma baeɛ ɔkɔɔ sister no ɔse ah ɔyere sɛ sɛ na mamma obi ammɛtɔ fridge no o na ɛno ɔde bɛyɛ n'adwuma. Bɛrima no sɛ ɔno nso ntena ase mma animguaseɛ nka no sɛ ɛdan ɔde kɔtua dan ka. Na mese, Oh, ɛdan no, ɛwɔ mu sɛ me na mebɛgye, nti wode gyaa biribiara ma me, menni dan wura bɛyɛ dɛn? Mɛkɔ akɔkasa sɛ ɔmma me mmerɛ kakra, mawɔ yɛ operation akora nso ne time anso na ɔbaeɛ, nti ɔmma me mmerɛ kakra na fridge no nsi hɔ na ɛnyɛ adwuma, mɛtumi de ayɛ adwuma. Barima yi si da, na ɛyɛ awada. Na adɛn, na ne car no a ɔtwi no wagyae? Car no ɔtwi no ɔbɛgyae, sɛ ɛduru saa time no a ɛyɛ na ɔse petrol no ɛwe no. Nti ɔbɛgyae bɛtenaa fie ma mede adwuma sika yi ahwɛ no ara na meyɛ na mese nnɛ saa deɛ a wɔtwa nsu adwuma bi wɔ ha, ɔno nso ɔnim nsu adwuma no ani so. Na mekɔ medi medi ho dwuma ara na ɛfaeɛ, nti adwuma no faeɛ na mekɔbɔɔ amaneɛ sɛ sɛ makɔdi ho dwuma ama no afa nti wo ne Nipa no a me ne no redi nkɔmmɔ no nkɔ adwuma mu, ɔno nso yɛ adwuma wɔ hɔ, na ne ne nkɔ no, nti wɔkɔɔ na baabi asɔ si di na akɔyɛ operator wɔ hɔ, na meda Nyame ase. Nti me deɛ me ne wo tete hɔ ankyɛ na akɔfa a ɔba baako so baeɛ. Mekaa sɛ akora no ɔmmoa me a, na meyɛ boniayɛni. Nyame Akora no nhyira deɛ wo. ɔboa me, mete ne so a na masɔre. Wo kunu ba. Me kunu ba. Nyame nhyira Me wo ne no te paa. kama. Ɛfiri sɛ ɔde akora yi bɔ ntɔɔ hwɛ ma ne nyinaa me a, menim sɛ ɔyɛ obi deɛ yie anaa ɔde yɛ deɛ yie. Ao. Na me ne ɔkasa seesei akora no bɛkɔ SS nti manya nkakra nkakra yɛnya dan no mu kakra koraa ma wɔn na aka sɛ ɔba bɛkɔ sukuu seesei akora no ahokyerɛ nti last year na sɛ nka ɔkɔ wankɔ ɛna wasan akɔtwerɛ nti manya no nkakra nkakra na ɔse na makasa abate sɛ deɛ mahu deɛ da korɔ no ɔbɛpagya fridge ayɛ mu operation awɔtwe na bɛrima yi wɔɔ me firi steps so bɛsii fam. Operation nipa no Operation hwɛ awɔtwe. M'anim wo kun egya Rastafari. Pakyɛ daabi. Wɔhye wii. Daabi. Wɔnom nsa? Daabi. Sɛbe ne tiri abɔ hɔ pɛn. Wo ne ne tena a, wɔma wo Ɔso nsɛnkyerɛnne bi a ɛkyerɛ wampagya sɛ fridge no a, mɛma ob mɛma high boys fever, bi aba high abɛpagya fever akye akɔsi no hɔ. pɛn. Wo ne no wɔ high fever akye no pɛn. Mpakyɛ daabi. Na ɔba yɛayɛ operation no, wɔwɔ wo bɛhwee hɔ. Still a no, wo nso woansɔre ankɔ wo fie. Mesɔree, sɛ baabi a mewɔ, me maame ne me papa nyina ɔmo afiri nti baabi a hann dan no na mesɔre na ɔmo susuo mu sɛ mo deɛ menya na ɔmo Nti na mfa. woda so ne bɛɛma no tenae? Me, Na ɛyɛ a na mo ɛbaa abusua saa no panyin ɔno awu no anaa? ɔno no dwane kɔɔ n'adwuma mu, ɔkɔtenaa n'adwuma mu. Nti ne 2 weeks na mede kɔtoo, mefrɛɛ abusua de too ɔmo anim sɛ deɛ bɛɛma no reyɛ me no, ɔmo bɛte ane sɛ mawu. Ɛna ɔmo frɛɛ bɛɛma no, afei deɛ bɛɛma no ka sɛ yɛmu kyenkyen a, sɛ me ɔwɔɔ me sii hɔ saa no wankɔka, me metoo krado na ɛbɔɔ n'atikɔ na ɛpaeɛ no deɛ. Wɔnyaa ho adansedie Ah, wo afa nso wo wo na krado wo kita mafia no. no. Mhm, nti ɔno no wɔɔ me saa nti Na mede ɔrekɔ no na wo nso kai. mede krado bɔɔ n'atikɔ na ɛpaa na n'ataare no ɔworɔ de kyekyereeɛ. Hwɛ. Ɛfaa krado no kyekyereeɛ nti ɛfra yɛfrɛɛ fie na ɔde kɔdii adanseɛ na mese na wowɔɔ me no a operation awɔtwe ɛmu koraa tete ma me saa kɔpamoeɛ ɛma meyɛɛ ɛno deɛ woammɛka krado no a mede bɔɔ no a wo deɛ wode ba abɛka. Nti me deɛ menim sɛ fridge no ɔpagya de akɔsi baabi yie sɛ nto ayi biribiara tɔ din a ɔbɛpagya fridge no ayɛ dɛn aba. Nti mehwɛ ma mebisa no a na ɔne me reko na mese daabi memmisa ne ho biom. Sɛ Nyame sɛ fridge no me dea a me nsa bɛka nyɛ me dea a baabi a ɛkɔ no ɛnkɔ ɛna amanfoɔ tutu me fo na megyae. Nti wei na mese hairdresser ni bi wɔ mekɔ akɔyi me ti ah meduru hɔ mepagya me ti na me yam ahye me na metwe kɔ akyire. Metwe kɔ akyire a fridge no si hɔ. Esi hairdresser no hɔ. Hairdresser, mfa no sɛ yɛ fie ni a, hairdresser no wɔ anim. Hey! Fridge no si hɔ. Nso kɔ ntɔkwa no rekɔ bɛ nyinaa, ayi no, deɛ ɔyɛ tire n'ase ɛne ne mma nyinaa di mu ntintimman, wɔn na ɛpata ntɔkwa no yɛ Hey, yɛate atom. biribiara. Trespassing. Anyɛ Anisa, biribiara. wobɛtena ase ansa na yɛakɔ aba na baabi a fridge no yɛ akɔdie no. Hey! Ehu o. Case no ehu o. Fridge ate akɔtɔ mu kɔsi ɔbaa foforɔ saloon. Ayɛ ka. Ɛna ase yɛ dressing bi na ɛyɛ deɛn? W'asɛm no. Mekɔ akɔyɛ me ti hɔ. Mekɔ a na fridge no si hɔ. Esi saloon hɔ. Esi saloon mu hɔ no. Na ayɛ dɛ ehu sɛ wo dea. Ayi label ɛbɔ ho ne ne ayi ɔde nsu ne sticker no bi bae mede mhm. bɔɔ ho ɛna me baabaa yɛ panyin no ɔde bread bi san ho. Na no so wɔ ho. Mehwehwɛ yɛ nti ɛno. Wohu yɛ na ɔyam gye wo pram. Mhm. Na me nya nkɔyɛ mu na mede nwini kɔkyerɛ ne sɛ bɛso a nti me wura mu na meyɛ me ti nya na mehwɛ fridge no nti mefiri hɔ no. Ɛmoto me fɔ na mese daabi, asɛ meka sɛ mema no akyere me so a, nti na saa adeɛ a ɔmo kɔ asɔre ɔmo wɔ mpanyinfoɔ, mede kɔ akɔto panyin no metie deɛ ade korɔ nti a fridge no ɛbɛdii hɔ. Nti mekɔtoo asɔre panyini no anim ma no frɛɛ ɔbaa no, na ɔbaa no sɛ ɛyɛ nokorɛ, baa ne kunu na ɛtɔe, ɔnnim ho hwee, na papa no sɛ wate. Na ɔse na saa deɛ ɔno nso refiri ne kunu nti ɔfrɛɛ bɛɛma no baeɛ no bɛɛma no sɛ nokorɛ na bɛɛma no na ɛtɔn na mmom. Wo kunu na ɛkɔtɔn maa no. Ɛtɔn maa no ɔkɔgyee loan na ɛkɔtɔɔ ɔgyee loan na ɛtɔɔ fridge no firii me kunu hɔ nti loan nso so interest wɔ ho nti sɛ mɛnya interest no anya sika no aba deɛ a fridge no si hɔ mɛmɛfa. Na ɛberɛ a na ne wo kunu no rekɔ fridge no ho saa nkurɔfoɔ yi wɔn ne wɔn nyɛ aware. Ɔmo baa ho, ma maame no pa dɔ tɔeɛ no. Ne maame baa ho, wɔn nyinaa baa, nyɛ hwee, nyɛ hwee. Ei, Mema no, ewiase mema no ni, mfa nkɔ, mema no mfa Ghanafoɔ. nkɔ, mema no mfa nkɔsi hɔ. Maame bi tontɔn nneɛma wɔ hɔ, sɛ wo nipa no, ne hɔ na fridge no kɔhyɛɛ ne dan mu ara. Mekɔɔ ne hɔ kɔbisa ne ba baako, ɔse saa anadwo no ara na kaa bɛfaa fridge no firii hɔ, nti fridge no nni hɔ. Nti seesei ɔbaa pa, w'asɛm no yɛreka akɔsi sɛn? M'asɛm deɛ meka akɔsi ara ne sɛ fridge, seesei nkwadaa no hwɛ no nkɔ yie, bosome ɔkɔma ayi, n'abanoma no ka ho a, Bosome 4 million, 4 million no, ɛnoa bi na nkwadaa no de kɔ sukuu. Deɛ ɔtɔ so mmienu, deɛ mmɛmma no a ɔtɔ so mmienu deɛ ɔnkɔ sukuu. Ketewa no nso, wɔnum nofoɔ. Menoa bi na mede tɔ aduane ma no. Seesei menyɛ adwuma, mete fie. Fridge no a mede bɛtɔn, bɛyɛ nam no atɔn ahwɛ nkwadaa no bi no a, fridge no menya. Meyɛ nam no nso de kɔhyɛ obi fridge mu. Mekɔ akɔgye nam no asɛe na mato nam no agu. Ebi wɔ hɔ a 3.5 na nam no nyinaa ne sausage ne ayi no, ne nyinaa asɛe na makɔto agu. Nti ama magyaa nam no a mete fie. Nti sɛ fridge mehia me fridge ɔnhwɛ nkwadaa no na ɔha dan ma nkwadaa no na seesei awareɛ no mea mahu sɛ agu na ɛto ntwa. Ɔno mpo so anyɛ wo ho adeɛ na wokɔ fii fii mu aa fii mu de wɔde wo wɔ mu aa ɔno awo mmiɛnsa a saa bere wɔretwi w'aba yi na nsu adwuma no a wonya maa no no ɔda so yɛ? Mpakyɛ awo mu yɛ ɔyɛ. Bosom bi ɔma no sɛn? Me dee no ɔne ɔhyɛ aseɛ de ɔka kyerɛ me sɛ thousand seesei atom deɛ a me menim. A saa adwuma yi wo na wopɛ maa no? Na girls bi wɔ hɔ na ɔmo ɔmo yɛ bi wɔ hɔ na mede to ɔmo anim sɛ sei na ɔmo di ho dwuma na ɔmo bisa no ɔsɛ operator no onim yɛ onim ne Tie sɛ ɛdeɛn na akɔfa mo separation no aba fridge no ho asɛm nti anaasɛ awadeɛ no ara na wɔreboro wo nti Bɛɛma ɔyɛ wompɛ bio? ɔmo deɛ akɔyɛ ne sɛ akwadaa no ya nkwadaa no yare na mefrɛ no sɛ nkwadaa no yare a Ɔse menhwɛ nkwadaa no yie nso so nkwadaa deɛ mmoa no ɔmo didi nyini yareɛ bɛba ɔmenhwɛ nkwadaa no yie wɔnfii me ara na mede nkwadaa mentumi nka sɛ nkwadaa no nna wɔn me ara na mede wɔn bɛkɔ hospital ayɛ biribiara mefrɛ no a wɔnfii me mɛka bi a wɔnfii me Na ese baabi a wo ne no te no wɔno watu? Ase sɛ ɔno no ɔwɔ adwuma mu. Adwuma mu hɔ na ɔte nti wo hɔ deɛ ɔma koraa? Ɔma ɔba. Na sɛ twɛ bɔne nso ɔde ba. Ɔde ba no month month na ɛyɛ no ɛnsɔ hwee nti me fridge na me hia de aboa. Na kyerɛ sɛ nka wo nya wo fridge no na nka wo nso de yɛ adwuma a na wo de aboa no. Mede aboa Wei na deɛ ahwɛ sɛ nka nkora. asɛm biara nnim. Na mede ahwɛ nkora me me ne no Na nni ɔse asɛm biara. sika no a wɔgye wo no ɛyɛ se ansa na wɔn de fridge no ama wo. Fridge no me me kɔ bisa ayi mede kɔ to asɔre panyin anim bisa no sɛ ɔde ɔnka boɔ no a wɔtɔ firi bɛɛma no hɔ no na sɛ bosea koraa mɛpɛ de aba ade ama no na nka mabɛpagya me fridge de ayɛ m'adwuma. Sɛ da mekɔbisaa saa fridge no bi a, ɛdu 30 million. Me nso mennya 30 million nkɔtɔ. Bɛrima no anka fridge no, ɔsɛ ɔkɔ akɔfrɛ me me kunu ansa na ɔde boɔ no abrɛ asɔre panyini no. Nti bɛsi nnɛ mebisa Oh, wɔn bɛrima no nso a, wɔn anyɛ ade. mebisa nnɛ mebisa Hey! bɛrima no a, bɛrima no nka price na ɔtɔn maa papa no, papa no nso nka ɛboɔ no a ɔtɔn maa ayi no. Sɛ girl no de tɔn nsuo wɔ saloon, tɔn bisc, bele ne ayi kalipo nyinaa. Mete fie seesei a, me ne nkwadaa no yɛte fie. Ɛdeɛn nti na ɔpagyaa fridge no kɔtɔneeɛ? Ɔso ɔtɔn de abɛtua dan ka. Na ɔde bɛtuae? Wamfa ammɛtua. Dan ka koraa yɛgye koraa no na ɔkɔpɛ wokɔpɛɛ thousand wɔ adwuma mu na de Home so bɛtuaeɛ. IBJ ma yɛnhunu deɛ saa owura no akɔduru. Ɔhema Hello Hello Mepaakyɛw Mister Ransford maa hɛn. Yɛɛ na. Na ho yɛ. Adom na wɛ. Awurade adom mpakyɛw Maame Dorcas Darko wonim no? Ae. Wɔde asɛm abɛdan yɛn sɛ wo ne no awo. Asetena no mu nyɛ. Ne haw nyinaa ne sɛ fridge a ka ɔde bɛyɛ adwuma na ɔde aboa wo no, woatɔn fridge no nti nokorɛ bi wɔ mu, wadaworoma. Medase. Ɔde bɛyɛ ɔde bɛyɛ adwuma aboa me nyɛ saa. Ah ɔse na ɔde toto nam. Mo mo ɛna ɛna ɛkɔsii sɛn? Ɛna ɔkɔ woo yɛ nti adwuma no ayɛ basaa seesei ɔpɛ sɛ Ɔhyee sika ɔsan no ansa starte. ɔkɔ wo mepakyɛ o bo ɔhyee ɔhyee sika no ansa ɔkɔ wo ana ɔkɔ wo bɛn ansa sika no hye. Sika deɛ ɛwɔ he? Sɛ ɔsɛ ɔde fridge no yɛ adwuma aboa me. Ɔkɔ wo bɛn sika no ahye. Ɛna ɔsɛ ɔwo watam fridge no akɔtɔn sɛ wode. Metɔ de yɛ dɛn? Ɔsɛ wo so wode bɛha adan wode bɛtua adan ka nso woamfa ntua. Na afa ntua na sika de kɔtu kɔtɔ aduane ka wana de maa no. Ɔboɔ kɔgye n'adwuma. Pakyɛ ɔse. Maame tie me. Da biara Metie o. bosome so ahe. Abaa no atoɔ no ohia mmoa kɛseɛ. Ɛdeɛ mmoa. Menhia busuani biara a ɔbɛboa me ma yɛaboa no abaayewa no a ɔte hɔ no. Adɛn, ɔyare? Biribi ha n'adwene. Wɔba a wo ne no awoɔ no. Ɛna mese biribi ha n'adwene na me me mempɛ sɛ ɔba bɛka kyerɛ me sɛ mebu no kwasea. Mabɔ n'abusua pono mu ara sɛ mehia mehia busuani baako anaa mmienu. Na adɛn na ɔnni ɔnni abusua? Ɔnni abusua? Ɛ, mede mede no kɔkora yɛ nye no. Ah, wode wo yere no kɔ a yɛnyɛ no adɛn yɛaworɔ no abɔ wo so. Mede mede n'abusuafoɔ mmiɛnsa nɔmba atɛste mo nɔmba no, momfa wɔn mmisa wɔn. Mister Ransford, ɛyɛ nokorɛ sɛ fridge no woatɔn? Oh, maame, obi si dan tɔn de sa yareɛ. Obi tɔ kaa tɔn de sa yareɛ. Eti wo nso woatɔn de asa yadeɛ? Tie me, tie me, tie me. Wakɔwo aba almost thousand akyire. Just 2 days, efiewura pɛ sɛ ɔbɛgye dan sika. Edwuma a yɛ na fa boa me no, matɔ ɛkɔtɔ fridge mu na bɛsi hɔ ne meyɛ adwuma tua ka. Nti wo nso de yɛ adwuma no de di ho na wo ne nkwa no di. Metua ka wie a, ɛabɔ yɛ sika ano. Within 3 months, thousand na wode yɛ adwuma no ahye. Bosan koraa mentua nwiei. Yɛbie school, akwaraa yi nkɔ school. Ɔkɔwo abawu. Ahokyerɛ wɔ hɔ. Bisa sɛ ɔno ankasa yɛtua la bɛkɔ fie koraa ma ne months nie. Megye Ma, sika gyina, mfa nsie. gyina so na memusa ne ma wo. Dorcas, wo kun sɛ light bill, wotua ebi ɛna sɛ ni? Yɛtwaa bi akyɛ ɛm la ɛyi 3 days ɛna ɔmo de baa sɛ 50 cedi. Na adɛn na montua? Ɛna ɔde 40, ɛna ɔkɔgye 4 million na ɔsi 4 million no yɛn ɔde ɔ akora no kɔgye bɔ, ɔsi yɛn hwɛ sika no so yie, yɛn hwɛ kɔpem bosome sɛnea yɛnfrɛ no sɛ sika bi nso last day ka. Na wɔma wo 4 million di a, sɛ nka at least wɔ wayɛ bi. Ɛno. Mante no, nkora no yɛ four. Hello. Me so meka ho Metie, five. metie. Hello, wotie me? Nkora no Ah, yɛ four. metie o. Ka kyerɛ sɛ bisa sɛ ɔkɔwo baeɛ. Ɔkɔwo a ɔbaeɛ a, since sɛ metɔn fridge no, bosome biara, akɔnhoma nkɔkora no yɛ 700, 800. Ɔboa. Bisa no. Ɔboa. Wɔtie o. Woboa. Hwɛ, maame, ɛno nso nti. Wɔsane seven, ɔde 700,000 firi adwuma mu de baeɛ. Ɔbaa fie, medi n'akyi deɛ, medi n'akyi akɔ fie na fridge no kɔsi sosɔ me nsa sɛ 700,000 for week kora no, obi nya bi. Obi nya bi saa 700,000 no. Meda me tenten ne me tiatia sɛ fa fridge no brɛ me fa nhwɛ me mma. Wotuatia a wowɔ te hɔ no a wowɔ te hɔ no, da biara wode ka wɔ adwuma mu. Wobosome so a, da biara wode ka wɔ adwuma mu. Yɛgye akora ketewa de akora no nhoma yɛgye no kɔtoo gyii. Almost bɛyɛ 10 ɛyi aka kakra na 10 million. Wotwia mu five. That means sɛ mefa 5 million nso so. Meyɛ adwuma bɛyi. Mmea mesrɛsrɛ me namfofoɔ na mede deɛ aka sɔɔ so na atwa mu. Wo ne meyɛ biribi apɛ sɛ m'abusuafoɔ twia bi. Na ane me bɛda a, wofrɛ m'abusuafoɔ sɛ ɔne me bɛda. Woyɛ mo operation, wo sɛ m'abusuafoɔ mɛtwa bi, woatwia, ɔmo nso mɛtwa mu, mɛyi me bi. Ɔmo bae. Sɛ ɔmo ne bi, ɔmo ne bi, wafa me adefo de. Wafa me adefo de, ɛna wowo yɛ, ɔnim sɛ papa wo maame awu. Na agya Ransford ei, wo ne ɔbaa te ne wanyinsɛn ne wakɔ wo ne ayɛ no operation a, wo se abusuafoɔ mɛtua aka no bi. Ketewa yale, ɔbaa yale, abusuafoɔ mɛtua bi. Oh, Dorcas nso koa no tum na mede yɛ memusa n'asɛm. Hello. Hello. Ewiase yɛ wɔ no, nsa kɔ ne nsa ba. Nsa kɔ ne nsa ba, nti wawale wɔ bi papa. Maame, tie mi. Hey! Tie mi, meba. Bisa ne sɛ, yɛtena yɛtena, ne busuani bɛn na ɔnni mi sɛ sika da? Ɛno deɛ mfa nkasɛm nti na abusuani bi adu nsɛm sika a berɛ a wo yere operation, abusuafoɔ mɛtua ka. Oh! Maame, menka saa asɛm no nkyerɛ. Mankɔdɔ obi aka o. Mefrɛ no wɔ papa yi ni sɛ. Kasa no a me ne wo kasa no, krakye, bu wo ho o. Mede obu ama wo nti sɛ woammu wo ho na ayɛ sɛ wobɛba abɛtoto ayampe a, me nso mede bi bɛhyia wo. Mese, ɔno se mese abusuafoɔ mɛtua, me mese abusuafoɔ mɛtua ka. Me, mehwɛ no, mehwɛ bi so abusuafoɔ so. Matɔ electric machine ama ne ne ba baako de yɛ adwuma. Efi a me ne wo kasa yi, so yi machine. Ɔboa. Me me boa. Ɛna me sɛ wo, wo nka mo asɛm apa nkyerɛ obiara da. Nti me, obi a masom no 7 years, wotumi kɔsɛɛ me ama ne pam no ama me ka prɛ. Menyɛ obi a ɔsɛ ɔbɛboa me, ka mentu kwan a ka mete me a mekaa mu. Wokɔsɛɛ me ama no mfa nipa kokoro a ɔmfa. Nti deɛ wɔka bia no ɛbɛyɛ me yɛ biam. Mepaakyɛw Ransford, seesei wo ne n'asetena no moagyae anaa? Maame ei, deɛ ɛwɔ me nie. Ɛna mese biribi ha no. Mo wɔ mmoa a mommoa no. Biribi ha. Biribi na ɛha na ɛyɛ spiritual anaa physical? Mente Ɛyɛ aseɛ. spiritual, ɛyɛ spiritual. Ada wɔyɛ bayifoɔ? Saa na mesusu. Sɛ mowɔ mmoa a mommoa Ah! no. Ne haw ara no no, ɛnyɛ biribiara na ɛyɛ no. Ei, ɛnneɛ fa no kɔma n'abusuafoɔ ɛ. Mede no kɔ a, wɔnnye no. Yɛnnye ne sɛ sɛ ɛno na mente aseɛ, nipa nso tumi de obi kɔ. Mede n'abusuafoɔ numbers ama wo. Momfrɛ wɔn mmisa wɔn sɛ meboa. Wo deɛ mepaakyɛw, Ransford, ɔse fridge no, fridge no ne boɔ yɛ sɛn? Gye ma no na ɔmfa nyɛ adwuma Mewu ɛ. 2 weeks, meda mogya mu, ɛna ade kɔɔ sɛ woagyaa me. Ɛna ɔse dan no mepaakyɛw gyina hɔ Dorcas ɔse ɛdan no watua ka wo nso sɛ wɔntua no. Ɔntua ɛdan no ɔmo gye ɛyi ɔmo se month bia 900 ɔkɔtua mu thousand de ɔmo sese yɛ thousand no koraa no aka 2.5 nti dan no ɔnso ne ba no a meme abanoma no ɔte me nkyɛn a meme hwɛ no ɔse akora no wie sukuu a Ɔne a ɔbɛ akora no awie sukuu ɔma no akɔ Mister n'abusua Ransford, ho adwane agya me ne nkora Mister nketewa Ransford, no. Dorcas Nyabote, Mister Ransford, mepaakyɛw, w'abanomaa ne ɔbaa yi na ɛteɛ? Mate aseɛ, mate aseɛ, mepaakyɛw, w'abanoma, ɔse w'abanoma ne ne na ɛteɛ, nokorɛ wɔ mu? Na wo ba panin te ne nkyɛn a seesei ɔno na ɛhwɛ no a, ɔno nso sɛ asetena no nyɛ no, wɔbɛyɛ dɛn ahwɛ no? Na ɛnyɛ anka, anka ɔno te hɔ no, ɔno mehunu sɛdeɛ na ɔteɛ. Na ɔte sɛn? Hwɛ, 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 Ransford, Ransford, yɛ serious wate, ɔman no, mmara wɔ mu o. Me nnamfofoɔ adaworo. Wontumi mfa obi ba baayewa na wonka nkyerɛ no sɛ me ne no awo, enti abusuafoɔ mɛtua bi, fridge ɔde yɛ adwuma wafa, yɛka a wose ɔyare, deɛ wogyina phone so a wokeka no, mmara wɔ Ghana ha. Ah. Mr. Ransford, Mr. Ransford, dabɛ, wo deɛ dabɛ, dabɛ na me, dabɛ na me, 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 menya, mehu. Mese, me, me, me ni adagye. Wo ni adagye a yɛ, sɛ yɛbrɛ wo kɔɔto krataa a, wobɛnya adagye akɔgyina kɔɔto. Obiara nso tumi pɛ me kɔ kɔɔto. Yɛde wo bɛkɔ. Sɛ saa na wopɛ no a, wobɛnya. Because asɛm no a woka no, yɛn ho ti, yɛn ho akyire. Woatam fridge akɔtɔn, yɛreka a, wose ae, nsa kɔ ne nsa ba. Wo so na wotwe ayɛ. Me mede me mede m'adwuma sika adidi wɔ fie na wode wo bosome sika twi a, wokɔfa ɔbaa bɛto me so, akwadaa bɛdidi ɔbɛkɔ sukuu nyina ne nyina na ɛyɛ me a, wo na wotwe ayɛ. Wo tua a me nso me tuaa bi ɛna me me deɛ wɔn nso so yɛ 1008 fo ma me na me fa nkɔtɔ me deɛ na wɔ bible sɛ na deɛ me tua a me nso me tuaa bi wo de bosome sika kɔ a nyɛ da nyinaa na bosome sika no ɛkɔ me anam de me deɛ ebi wɔ ha na me ankasa me de kɔ na me ankasa me akɔtɔ ama me yɔnko ba de yɛ adwuma na me ne nkora no te fie bosom no akɔfa 3 million na adam sɛ yɛnyɛ no kakra kakra 3 million 4 million mefrɛ wo biam a Ebi wɔ hɔ a nnuru, ebi wɔ hɔ fɔɔ, sɛ deɛ ama me fɔɔ no na ɛdɔɔso kyɛn tere no. Ebi wɔ hɔ a mefrɛ a ɔse deɛ ɔwɔ hɔ ara no na ɔde ka wɔ adwuma mu na ɔma te, ɛna ɔde ka wɔ adwuma mu na ɔma te. Deɛ ɔne ne sista yɛ kɔɔ no misa mada. Asɛm a ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔbɔ mpaeɛ ama panyin no awie sukuu, ɔwie sukuu ɔbɛdwane agya me ne nkwadaa no. Nti ket panyin no na n'ani da no so. Nketewa no deɛ ɔde fa fridge Ɛnneɛ ma ma no me. mfa panin no nkɔe. Ahaa, ma ɔwie a ɔmfa no nkɔ na ɔmfa fridge na ɔmfa nyɛ adwuma nhwɛ nkwadaa no. Ɔse wo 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 woawo wɔn de ama me ha. Wo mɛ mfantewa no nkwadaa no ntwa dabi nkɔ Ah hɔ. bɛɛma yi yɛ fantini. Aha na me yɛ asantini nti Ah. wawo ɔmo de ama me ha. Ɔno de Ransford ɔmfrɛ me. Ransford Me tie o. mesrɛ wo aa me hia wo wai. Maame me se me se wo ne n'abusuafoɔ nkasa yɛ a me memmɛ baabiara. Yɛne ɔmo bɛkasa eti wo deɛ na hia. Wadi kan akɔ baabi ama n'abusuapanin abu nkotodwe apam ho akyɛ wo. Yɛnte Mesrɛ yiye. wo yɛne yɛwie show no a yɛfrɛ abusuafoɔ no. Mede ahyɛse mu nyinaa efie hɔ no efie hɔ no bɛka Na me se yɛbɛfrɛ Eti wo wo deɛ na ehia. Abusuafoɔ no producer bɛfrɛ wɔn ɛnɛ yi ara. Eti mesrɛ wo. Mo pra ɔno ankasa mo mma bi na ɔmo mfrɛ bi sesei misa mafrɛ mo miɛnsa aka akyerɛ no sɛ wasan ayɛ biem deɛ odi kan yɛɛ na mo pa ho akyɛ no akɔ akyɛw pa no koraa no nyɛ ɛnsi aga no wasan akɔsɛ bi bɛbi Watan frɛ watan frɛ gye deɛ kɔ na mɛ ma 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 de wa wa wɔ mɛs wɔ Ɛna mese operation a ɛdeɛ wɔte. ɛdeɛ ɛdeɛ na ɔbaa no ankasa wayɛ Ransford adɛn wompɛ no biemu anaa? Wɔntumi nka ɛna ɔno nso ɔntumi nfa me nkɔ. Wo nso woke w'ano tom. Tie me, ewiase, ewiase, sɛ yese w'ano anto mu aba a, ɛbɛ akɔko no, ɛna ne mu antumi atete wo ntoma. Ɔbaa deɛ wode bɛma bɛte a, ka w'adamfo odi kan yɛ bɛrima. Wotumi gya akwadaa ketekete wɔ dɛm ma me bɛpanyin no, wokɔ hyim anim anwummere six, wobɛ na ɛkɔbɔ 11. Afɔkusɛm, asɛm bi a ɔbɛka na ɔka nkurɔfoɔ asɛm na mekɔpa akyɛw. Na afɔkusɛm, asa 2000 yi, 7 years ago na mekan 1002 ɛde solve ne problem ɛwɔ Sofrai police station afɔkusɛm. Still ɔda so yɛ. Sɛ yɛbɔ dua na mekɔ akyɛw pa na o kyɛ sɛ obi bɛyɛ ne yere ho adeɛ just last month akɔ kama bɛrima no agya ɔbaa no ho kɔ akɔyi fie wura baa dan Ei! Ɛno nti na Ransford, yɛpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛhyia no na saa nsɛm wei nyinaa no yɛaka. Ɔboa nti wɔntumi mma no. Ɔntumi mma, ɔboa. Ransford, yɛbɛfrɛ nti wo no da bɛn na wobɛnya ho? Onim sɛ me menni adagye, ɔno ara nim sɛ me menni adagye. Na ada adwuma no woyɛ ara nti da biara woyɛ adwuma 24/7. Maame, me m'ani da so yɛ m'adwuma ne me mma o. Me menni menni adagye dɛ yɛde yɛde obi kɔ akɔ police station nti obi ayɛ me bɔne. Anka me menni obi adwuma 7 years a ne mpamo me na memma ne mfa ne ho nni. Enti seesei deɛ ɔpɛ sɛ ɔka ne sɛ wo mma. Mesi momfa n'abusuafoɔ. Yɛbɛfrɛ wɔn mo na yɛntumi mfrɛ wɔn without sɛ wo nso ni hɔ bi wada woroma. Memfa ho, ɔmo nim asetena me ne ne te, nti ɔmo abɛdi mu adanse papa akyerɛ mo. Ɔmo abɛdi mu adanse papa akyerɛ ɔmo. Operation 3, wonim deɛ ɛkɔ me ahokyerɛ aba na meka kyerɛ wo sɛ frɛ wo nuanom sɛ obi nso bɛyɛ mmoa aboa me. Mewie na me ho tɔ me a, mede abrɛ wɔ mo a ɛne kyerɛ sɛ sɛ obi matua wo ho ka ɛwo sɛ de wo nsa bɛka asa no akyerɛ mo. Na wo no, sɛ wonim sɛ ɔbaa no da bi ɔkɔ wo ɛyɛ no operation, ɛti wanyem no, wo mmoaboa wo ho. Aboaboa no ne sɛ ɔnyɛ adwuma na yɛmfa mpa sika a within 3 months 1500 wo sɛ ahye atotɔ kɔhɛ ne dɛm sɛ ɔnɔtɔ woma ne double single room tɛmɛ hɔ koraa no, ɔnkɔm ahodeɛ nneɛma firi sika ba ne ho a, ɔkɔdwale kɔɔte ne pɛs kɔ washroom, ɔmpɛ sɛ mehu sɛ sika ba ne ho nti. Ah, so ɔmfa Na wo nto. Deɛ ɔma mehu. Wo deɛ, Ransford, wei me deɛ, mema wo benefit of the doubt for your own good. Wo se wo deɛ wonni adagye a, mmara no nso deɛ ɛba a wobɛnya adagye, nti me memɛha me ho bebree wɔ wo ho because ɔbaa no wompɛ no, ɛna woayɛ w'adwene sɛ mempam wo waa na wobɛkɔ saa na woayɛ w'adwene. Menka ne saa ne Na suban baabi na yɛte wɔ soa me aborɔsan me na mehwɛ sii fie no ma nipa. Enti sɛ wompɛ no koraa no, wɔman Ghana mmara, wobɛha ɔdan de no atom, ɛduru hɔ a wobɛhan. Enti wo deɛ, toto pa kɔ. Nkwalaa 3 wobɛsɛn ne wɔn sika nso. Enti wo se wompɛ ne sei a, toto pa kɔ. Wo nsa bɛka wo nkrataa sɛ w'adwuma mu hɔ anim hɔ. Enti yɛde kɔɔto nkrataa bɛbrɛ wo. Tiatiatiatiatia, monyini firim. Yɛde abusua yɛ yɛnim w'adwuma mu hɔ, kɔɔto nkrataa wobɛgye. Na afei no, wokɔduru hɔ a, woakeka deɛ wopɛ de akyerɛ.